Hallelujah. You raised him from the dead and exalted him to your right hand on high. Through him you have sent upon us your holy and life-giving spirit and made us a people for your own possession. Therefore, with angels and archangels, and with all the company of heaven, we proclaim your great and glorious name, forever praising you and saying, Holy, holy, holy Lord, God of power and might, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please sit in Passion Contrast. On the Manhyia for a cancer, when you money, we are going to make a mamma when you find coming. Amen. Sanso na didiana chino ofa kruwa na oda wasel ode ma won kan se munyina monumbi we ni mapam fufu no moja ifiego tambia wo do na boni munye we bedudo bia mo benu mfanka mi amen. Let us proclaim the mystery of faith. Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. Throughout all ages, world without end. Our Father, who art in heaven, earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass. And deliver us from evil. Thine is the kingdom, the power, and the glory. Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Happy are those who are called to his supper. Lord, I'm not worthy to receive you, but only say the word, and I shall be healed. Etubra, Ejewradi, Honam, and in the Mujano. It's sunny and a day, say, when you're Anglican, that's one sort of Konoko Didi. One says you who said, when Christo Petrus said, dear, a quenya award. Quite for my communion in 7.
heart. May they bring us healing and strength. Amen. Nana KONADU YIADOM Asante Hemaa Sarah di kawo wikwadie Messiah kawo wikwadie Yeshoshi Nana KONADU YIADOM Asante Hemaa Sarah di kawo wikwadie Messiah kawo wikwadie Yeshoshi Warrior Simo.
Hey!
I'm very really bamboo from that. I'm for 4 years ago.
hɔ. Yɛbɛkɔ so agyina hɔ. Asante Hemaa otumfoɔ. Asafo na ɛbɛyɛ wɔn adeɛ.
That's your brew. Now, but I was to go back to the catch me free dark. What you did say? They're from Nana Kwadu Yadom dumping. Hey, me ran near Asante Hemaa. Hey, what would you want? No, but on the dear plan, I do Befiane, what I don't know. Asante Hemaa. Well, didn't finish yada. Tosso, you know. And Tiana be sheer move a man and more. Send your mental no 150 years at more dear day. Nana.
we dey me buso what by some back bi me pacho wo hime wo ba ye no modam ma die pa na mo hu a je say die na wa ye ama nne mo se mo ni asi aja je say mo nya no so fa so eti wo ba ye no e die pa na mo hu na fa so be pa na mo nya wo so na ye ma wo tu ye fo pa wo kro ye wo ka ye nyina bom wo so won pe banso won pe hwe won die ye nyina be kan ya bom ni aye ba ko Endi nana madam asi bebre adi je na mo won yes ye bi sa me be say me to happy birthday ma oh so happy birthday to you happy birthday to you happy birthday na kwedi happy birthday to you may God bless you now may God bless you now may God bless you now may God bless you now. Hip. Awai wada wo mabru we de be mo akwa baba efikasie mu wada ma me didi na na afie ku na pacha wo so didi sei pacha me didi na na abra wa panyin na na abra je didi ma kunya no papa me number 2 na pacha na die pa na do ba afia ma wo so woni ma sere wonya didi na do ba afia ene de ye ba afia ne sei eye nyina ye maame asante Hemaa ene nyame obetina obofo na punwe nyame amene nya mfie num enti na ena otena se na wada ne nyame ase enti ano pe ye ba sorry enti na ye niji sam kase enye ni pa nyina ne tena kunya so kwanya mfie num enti se na Hemaa nyame aye na dum na se wonya mfie num a ene na nanom ma panifo ba ye nyina ye de empaibo ye tumi ya ho oden ye da beta na chi nyame su ne nkwam o ma ne nyini nche no ma na ho oden a enkwa wo na mre nyina mu otimi ndi na kwampa no a kire ye ma panifo a ye di a kire no na se da chibi no ye tuna na mo wan so ko du fia wanye ya aka se nyame wo ye kese nti ye do Hemaa na wona due nyame ani mo nyama wo di ahye no that's oba panyi say me frɛ wo ja wa totu ame na wa je me fɛ so na wa ta me bu na wo ba ye no e di afa so be pa mfie num achi na se wa ta so akyɛ mfie num achi die pa na wonya na afa so be pa na wonya wo so mo Hemaa fu efa so enya wo no so bi ni sɛ me hwɛ nna dwumadie ya ne mfie num afidi de ya enka ye e man panimfo yi kutu se nke bia hyehyɛ ye ho enka nyema bi de be bia hei afia maame me ehu sɛ ubia frasro fufuo ye modu kufufuo exam am tise na nande sa adwa asɛm otu dwa no ma hu sɛ bibi papa bi ɛwɔ ne mu enti na me hu sɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ exam na ahobrɛaseɛ no ɛna ye srɛ bie ebi sɛ me hwɛ na dwumadie ya bibia ye bɔkɔ nti srɛ nyame nsira ɛde ma no na pedasi de wasi be sabe fo masɛ wo bre wa na me so be na mo so ka wo me ka wo so me didi na nefie ku bi sɛ wa mpem brakotu na wada me bu na mpacho so didi sɛ na na jeni mbwati na pedasi na mpacho na ko be so hene na hodi da roma mene amama hene na mo pia o ade me shop ni kase pa ana wada me bu ni ma hu sende ifia ya peja obi a so anima eni yesisi obi ani age na mpacho na die pa na do ba figisi mu ne menana na KONADU a otoso miensa enna ye da nyame asese ye ne si abenwa fi enne nyame ahyere no ye ma na nya fie mi tina ne nyina akɔwie sɛ ye ntimi wie nyame ahyeda tina sɛ ma nyame ho sɛ de wode adu bia ye darase ano ana de abeduru hane ana medasio na waka ne sei ya me so bia Thomas me a ma hu se nde eye na KONADU YIADOM botoso miensa na fie num yi na se eye me ne nyina ani age Asante man ene ye nyina ye bose na wada me bru we de se me nsa wura me busa kakra se na wo ba ye fie num ni e de fa so be pa na wonya wono so asɛm ne de ye som de a anya dakoro so ana anya dakoro niama mre no nyina no de wunya ti sɛ de we bata Asante man nyina ye maame a ye nufo
ti ɔne yɛ ba panyin ti na ho de ne nhyira ne bambo ne hwɛsopa ne batayo ene ma nananom nyinaa danum ame ti enye da ko se nda ye didi ne ne di kyira ti sa na santima Hemaa ti na meda wase visa matise yeso baaye no chese mutiri mu ye mode sese mo kon de da ho esan se mo amade nyina ye pani ye maame ye nana ya de nyana na makwadu yadom a otoso miesa wabanti ene ye nyina na ma na ye kon de da ho nana meda wase bebre se me frɛ wo no agya wan twetwe wo na ase no wanyi metotwe na wagye matom nana meda wase ye nti obi ene agye ne se o maame ti ase a na za bo binti binchi da bida aha nti na ma obi akon da ho mo pia That's blue, Hemaa. That's blue. Me too, almost who ha. Nya bone kwaso. Adwumadie ya ekoso wo fikese mu. Eno ti na ye nyina ye twehia. Na na wada mabu me didi na afie ko bi se 1 pem braketu. Na na wada mabu no mpacho wo so didi se. Na na ya anochiwa ohene yere ame wo kapro. Le kusa na wo so obi aso na wo so di ade. Ya mi ame na na de so mese kusa. Na na akwa efiri. Abo mo achi ase. Na mfudu ku ni Hemaa ne me. Mo pia. Me da se na na mpacho so da ma. Mpacho. Ya frame nana se wa washie. The second a good year. Me ya kwadie adrebe hihiwa. Na mo baba. Mame owo me so yen na epani madam me bu so bebusa o kwa ofu so ba ni di Mfiri aguna Asante aguna Hemaa e ba no ana we de madam me bu me mamu nyina kwaba ebe efia na yenya me hu se me ba ya ha ye pecha ye ni agi bebre na we de me ha bo bebe me kusa mo die nti a ede bo ba die poti penti na ede mo ye fufuo obia ye fefefe ase ye furu ba akuba na tie na no se hu die nti a me ho ye fefefe sa ya dase etie fo nyina ntie ye de wo kana ye no kore ye ho aye fe ye ni anchi efiri se ye nana Hemaa nana kwadu odi nana kwadu yadom odi ade mfie du ai kyerɛ sɛ ade Nyankopɔn ya ma ye ne boro ye nti ase so boro su bebre nti ye ni agye pa mpai kɛseɛ ene ye bo aba na ya ya asɔre ye nim sɛ nyame ye tie ye mpai bo a kyerɛ sɛ nyame bo a mfie nu sɛ de minim de ye be ye kora enti ene gie ne die nti a ye wa ha pa ne ye na mfie nu nti ne ye wa ye ni agye papa anene ye metamase mama kwa ba bebre mfia ha isa se be baaye no maybe so many agi bi chese asa ha ye biti obia she fufu hyiren na chese ma hu se eni pa bi wo fia ha na na we de mensem me bebre no mekusa mo sa na na kwadu yadom to so miensa wo baaye no bedi akonya no se fie num ni na dia fa so dia pa na monya afi no madam Na kwadu yadom obedi ade yenya fa so bebre afi so enkanka kora ni mfie num eniema bebre asesa manananom sanse na kwadu yadom mfie num no ayesonko ama nananom nyina esanse enne nananom ya fade a ye faaye no ye kora ye hu bida enna obedi mfie num emofra empanini eniema bebre ne ya ye bragro kra no wahyehye eniema bebre foforo wa Asante mem enti nana kwadu bedi ade mfie num ni no enye yen Asante fo mko na enya ne so mfaso ewiase nyina enya ne so mfaso amaga na ma nyina enya ne so mfaso ama bia kazikadwa enne eniema ye hu no kyerese mfaso bebre aba ne so ama ye pa eti na akwadu de ne ho aba mfaso ama Asante man eni wiase nyina ye das mfaso de ye nya ne ma bebre nya menko waka ema nyina bom ama wapagya yen sese wama kyerese yen Asante fo ma no ana se ba nyina pra wonyanyima waka ye nyina bo ama ene ya ye ba ye namba bi e nam nana kwadu nti ye kon de na kyerese ye tiri mu yi ye de enti nana kwadu di ade a waye no
Wama Hemaa nyina ye ni agi sese ye nam ho aye wotumi. Yemu ayedu. Yemu ayedu pa. Nana wada mebu. So, obeka wo dia bono. Bim. Oh, edi enya mfaso bebre. Nana ama Hemaa ne ntwi mfaye hye. Oma yemu ayedu. Oma ye ni ma benya. Hwede ekohye. Ebi nsida. Efe. So, ti ye hwe nana mo so. Ti nana de waye bebre amaye. Madaroma. De obia ka bia chese. Mami be wo ye bata kase an nofo chese. Oh, de obi enum bi. Na sese no 5 years yi nyina mfie enum ye chi no. Edie pa na mo hwehwe se na makwadu ya do to so miensa. Obeye asa aka mo. Die na mo hwehwe pa afi no. Ye pese oto an nyuma pa wo ye so. Nyuma pa wo ye so. So wama asante man. Eni ma benyam se. Hemaa nyina ye hwe no. To won to an nyuma pa no so. On pejam. No an yeso ye dem pipe eta na chi. So soro hene. O mani nyini. O mon ho ban. Birthday. Happy birthday, Emano. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you No, Makuma, no. Yamisrano. Now I'm already Baba Fidicasi so. Now, ready a no perry. But who's some wife? Ubia Saturday shilling. Fita, come on. Nana, ready what down my brew. Me to your muscle. Me did in a nephew could be say 1 pin bracket. And I'm patch what I'm also did. Patch over the nephew child, Japoma, assume him. Assume him. Assume you know him. And I'm more quite by Befikissimu. And I'm patch what I'm a dear parent in a wolfia only what was your for Mumina, Minimum woman and I am a but on a dear parent in a lemufia. And I didn't say Wolfia and say, Yen na Konadu would dear in few moon. Yes, a country for crew. And yet, yes, and in few moon, or Buga Danta Asante Hemaa phone in Anna Yabefia. And Nunti, and pay ya sorry, a ho. And if any until Bob don't quite be sense, ya naturally be the crowd be answered. The Bianis and Behe Grania, they quit for your dear cochano, and to be Behe, and to Udrana, the woman actually Hano, and to Bodon Qua, you be fear dry, said your boor more dear, near the aqua, near the aqua, and Funuma, Namiada Roma, when young, and until you. Nani made the was in Maquaba. Nana Kwadu Yadom to me as I saw the Masi. A son say, more young so fast one, Kamumaha. And I moved do I am Mamma Kamumaha. Timidasi say, a jar may buy a man for me. Nana wait what down bow. Nana madame a babusa. Nana buy and no dear for so bad pan when you want to. Hello. You, that's why I know so they say. Why? And can't continue. And I want to bring me anymore. I idea. So one year, then, yeah, mammy, I am my own. 1 year, done. Why, you may be a my.
Kadene ntimi mafie ha. Ene yetimi ba. Yetimi ye bibia. Ye maame hu ye na osiri hwie ni ye siri hwie dim. Tie maame no. Ya bona baso. Ntini ya ba. Nana adentina eja monya na ama KONADU YIADOM otoso miensa so faso. Na anya ntoma anya bibibia se dwan. E na mode be mu na mo abeyi na ye. Sabe nya odwan kwa na ye de be yi na ye ana ye de be mu na mo. Ye de sabe eboa mu ade ka ho. Sabe ye wo yensa enom ne ade ka ho asabe ye de be yi na ye nya odwan kwa. Enti ye de boa mu ade ka ho. Ene yensa ene ye noma bebrebe ya papa kura ye noma no papa ka ho kwantifo no ya papa nyina de aka ho a ye de ebre no sebe wotena sia sebe omudi ye ho kakara wo su se so wo wo na we de be da mwase no adwempa se na na KONADU to ne safre mu na wo hene onso to ne safre mu so wo yi ni nua ba ye ne maame na de nyina ye mudi wo sia ye wo no ba beta na chi eti ze no akwa se na no eye ne gisam na ye fie num no akwa se birthday anasa awoda tie nyina ebebo ni ato happy birthday nyu mama na ama KONADU YIADOM otoso mi yensa eti happy birthday to you, happy birthday to you, anama KONADU happy birthday to you, happy birthday to you. May God bless you now. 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 Hooray! Nana me dey madam me bru me bitwitwa amaso na me se mo le bia sa ye bibia tata ye twa so akọ se me ma tese se mo se koda mo mpo kwa sa ba enti na dia daje ni efikesie mu sa ti we dey me se me na madam me bru le busa yo a ni bidi papa me ni o me o atabifo ya me wo esampofie esampo ameken me kiremu yi a na ye na esampo a ono a na wo na afie ko bi a ono a ne ba na ene sa na KONADU YIADOM ya se wo di fie no mu eti se ne de ye samponfo de ye ni adaji o se ne ene ye dankasa na ye de se ye maame ya de nyina ye wura nso ba edi fie no a ye ni adaji kitikiti ye ni gisam kase ma ye ene de ye samponfo ne enkankan me na KONADU YIADOM so me de adwo KONADU YIADOM ti se KONADU bia de me hu no me dono a ma ne broso sa edin nti ne din so ya Hemaa fo din o wo pa wo afa bato KONADU hwe se dachi wani Hemaa wani ane kese mo fi akonwa ni wakwa nyambe ma bia ba ha ma na bedi sansa KONADU fo de ya Hemaa da atafo ma hu mate de yakwa de yase mo mo fa mbanto da ma KONADU eno na chese obedi hi akonwa eti mo fa to madwede mu fa to no na KONADU wo bato KONADU pe chese wa pass Sa bebe de nyamia sebru dase bana wada bana so pa wada ma wudi ni baby ya wufre adaru me bru ye frame na KONADU edibinsia ba penni me somo ankobia atani akua mpon ene ebo otumfo sikadwa eho ban ye nyina ya de nyina ye maame na KONADU ene nyankopon adom odi ni fie num enye nipa nyina ne di akonwa nya fie num ni yesra nkwane ahoden ma ye maame se nyame ma na hoden no won fa fie ni bebre emfa nka ho ma ye na KONADU se de menu aka ye no he wo fie akonwa ni ho ade opa to KONADU we se wuni akonwa wo bedi akonwa ma na brosa ye from na KONADU YIADOM edibisi ahema da wase bro ye manetiri nkwa ye manetiri nkwa ye mema metiri nkwa se afesese na nyame apagya no biem na me kra enu afesese no nyame to nso me so me invite me so me di ama no Another say that I'm going to YIADOM otoso mi yasa da base ya me shawe ne mo mi to happy birthday Manuel. Happy birthday to you, happy birthday to you,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nana Kwadu. May God bless you now. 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 Hip. Hooray! Nana Kwaso. Baby, I want to feel like I'm Ma, where dear, me ha, wow, baname, wow, dinner, na, Yanina and the Yania boom. Na minister won't say the near that. It's in a dear pan and the wash of the judge, you wouldn't know what Baha says. Se menya akura na kire se kenye papa mi ame maame nana kwadu yadom na dawroma nti nene de mi ye bia magya tutu amerika aduru fikasie mu ha ma de nyina ne mfie num yankopon de ne si abenwa so mfie num nene ye susu ya anwene ya kan hyem ne de nyame aye na boradwene nti ase so ti nese mfie num ye di nese mama ene nka enye papa ye entwa ye kura ti na de ne ye bia meja to ho ebeta na chi na ni mfie num ye mani tiri nkwa se di opempenso a ohne kase de na duro no ye ni pa nyina na enya ne saa na ye ni na ye nsusu ne nyame aye ti ene ye ba ye aseda ayeye ne nkanfo ne de ma awrade so wode ye maame aduru de waduri ti ye nyina ye boma kase animonyam kan awrade ti ye danase so wode na twa mfie dum ye sre awrade nkwatenten ahoden bambo akoso de ama no awrade ma ne yekoduro honhom no ntumi ntena se ma yen ye sre awrade nkwatenten de ma no ye letimi aka no ti ene ma meda wase bebre sase minim ena minim die fa so enye fene so ena minim die wa ya ma yen eti wo kan we nya me nwa bebre na we die ma me ha bebre no tete die pa na wo ye nim fisa be ko no wo pesa na ma kwadu sa ye de kan ye ho esan se wo ba yi wa mama ho ye fe wa mama etimo ye de wa ka ma nyina bom e die be biom na wo ye kan ye ho ye be ye mu a be ye ni jibe ye ni so nana e de ne yen kan e de ne yen kan de wo ya e be ma ye mu a kese na dia asem na menka e dia na menka de me de mesra ne se awrade hu ni mobo na oma na doye ene adom no nya kese wo na brabo so na nia esese wo ye ma asante ma na awrade ma no nhumu no ma ne enisuade hu won fan hye asante man animonyam de me wo didie wo awrade mu se de aka ekire ne dos ne nyame so bese no woni monyam amanda ye bebre e de amaye ni metimi aka ma we de meda wase afodo wase fo ye ni ade ase ye ne ye kan ye se ya se onya asa nyame mo ho de ne kwatenten ma ye o ma onyi nche na je nkoso hu da se de hu no ye de o chechi ye wura ye hu ane ye ho atoye wafutuo ni ye ba ye obeye enti ni ye ni age asam kwa ne de ba beto wani mkura ye ba wunya botema ye tie ye pe wo saa etina na won kwa so ye mo ahode ne kwatentere konkwa ho ma ye saa na so be hu ye so fa so ye da se mami ya me hira na mama so me da se atiefo ni ahwefo a motiwa mo hwe mesisie mutie mesisie me didi na na fie ko bi se wan pembra ketu otu forte ko so ne ma meneme ene big 2 TV ya se motsase mo kontuom mo baby bia motsase na mo hwe ya pese be ha bebre ti no mo relax enu nti na me na fie ko bi se wan pembra ofia na ma kwadu yad woto so biensa ni fie num obedi akonya ene gie ni wo sebo wo fia ha ye ba ye nya agorokra wa wantimi ama wo kire wo benche ne bia no wa kuma to ye mu na ene se me na fie ko bi kurowura ma me wo fia ha de mo ha mo bibia e be ko so bia me de bebre mu awia ye gina ha no pade no awia mu bete ye nka e be ye biti na woni baje hu bebre be na mo se stay tuned.